OKUAPEHENE'S Okuma Radio. It's your radio. A pure mantem na Ghana. So bo pure mantem a kro bia wo Ghana so wo Ghana ha no eso nipa wo pure mantem. Enti bribia ye bompae a ye waban mu se ye nya asumdwe wo pure mantem. Emiri bia atwam every 2003 edibesi 2014 ye nyina menka na nanom yaw nsem esi okuapem na me pesempe hini ye de ya futu nne se nyame aye mmoa na ne akọ aba abesi nyina achi no yare ko ye nima nka bobum nkua na hia abang de ontimi nka ahensem abang de ne dia ne se ode bambo beba na ye nya asomdwie wo man ni mu enti ye besere ne se enne aye shirada esanse merit meti hon na meritie me hu se divisions enum ni nyina ubia shebo na wan shebo keke o shebo jina asemso se obetai okuapehene nachi obesom no sa na megedi se ye yo no a eyeye na edin kabom ene nkanko ebebre yen wo pue mantem ye bo okuapema mu a ebia yete be pulse nti yenim se ne yete fane enya asase bia na ebo esi wo so ukọ ba bia wo hu oboda wo bo okuapema asase so a hu ebo sa niema ne yoduma kuma japade a ode acheyen nti ema ahoho ani gye so baba besere okuapema ene wiase afanan nyina adwuma edi dwetre na de mfaso bro manfo ahoho nsrai waka na poto kasa mu si tourism so obo mantem yimu a bia yewo tourist centers tourist attraction areas ebema Ghana enye okuapema nkwa dodo ahu na onga ba bebo wani akonhoma na aboa mrante ne maba wo kurom wonso nga adwuma ye no akuapem ha
dodo wo ma asase so meka da bia se mi rapa me se me behwe na echi ma no wo ne mantam yi mu yi me se ba bia me kwa na asase won sei no wo mantam yi mu Okuapehene asase so monkon wa na mo asase won sei no enti mum koso enhwema kwan a ye faso na ye gyen asase ho ye bɔ ho ban na eye nhyira ema yen nkyirima ene won ebegye echi ama won no soso no ye nenanom obɔbɔ mpaepa ma yen ye hwɛ ne yi a ebɛboa yen na America de akomanim no na mekoso masrese ene de yen nyina ya aka no ye ano aka ne yo se ebeyo na se beye yi a na gyina yan kasa so kwan ye befa so ye de ye ho nkita ho ɔhene ye de misrɛw afutu kitu ebi no panyini bi ma me mbra osoma mse meyo soafo no se mu a wodi wa achi nen mbra na woretwe manson bibiri ta wa achi ye twe manson ni wie a nka bo mu aba no ebe wie de bi wo anu no twe manson wo kwa na obeben wase wo ana wodi wa achi no na eba no saa ade ehia wo yen asase so se nipa ne se yedi akoma pa ni yedi tria emutene yedi beje obi awa tu na me wogidie wo me muse ni eti bia Akuapem nkabom wo sekwensi nganamon wotu baako eno ana yen ahyase kwan bia aban so befa so na obetai wachi ye betai wachi ni ye beka Akuapem atrankonya ahemfo ho na nkabom no enye se yede yen ano na aka no keke na yebegina yen nanso etu ho anamon ama nkabom no ayeyie no aban aye krado se obeye sa adwuma na abo Okuapem enunti na mekai Okuapem se emri bi atwam no bese mfiedu akakra na edu mfiedu ene yeko sign Koforidua Accord sabre no mu no atrankonya ni na obi ate no se wate wo ne ho benkum de ne fi ne fate ne fi adontinti ne fi ban sa no amwo Okuapem enunti adan Okuapem achiwade enti yempese ye ko sabre de bio enti be a ya ba bedu ye nganimi no nyankopon ye adom ne enyo himpon abrante a na tikoti so bi animi na mesrese ye nyina kwan a ye befa so a ye beboa na Okuapem asomdwe etintim no aban aye krado se obeta ye ngachi nyame nhira Okuapem Dawro Okoma radio yetie wo be ya aja ne di kan ye ma wa mo ye ma otiri kwan so yo why ni nyina hwe akase obekọ na fe wakọ hand over no afi dem bi na ye hwe ni Okuapem oh yo hand over no had ye wie say ye traditional council do no ye wie a ye na ko regional it regional ye yawada no pattern o'clock ye be ho enye ne nko ye friend Dwabeng manhene no ono so ne be kire e na akwemu aha ye ne second intimate ni kire ho wi na kese ma wie ma adwuma na fra no so wo so na adwuma mu yo ya nkabom sembe ne afuto be na be ma afa bi a ebi a wo ntom ho ase no dabi ye ngase dia enye afutu ye be sanga tu sana mo no na bibia ye bako ya be da was thank you Okuapehene Dawro Okoma radio yetie wo be ya Sabe esa kana na efrede hene so na safro eyo kwampa nana ya ma mo ama mo adwuma pa so ejemo so yaso da mase nana ya wie we nya dem bi na ye hwe kwan bi o de hwe kwan ni se Okuapem betu anamon pa na nkabom no agina na mu aye den na fe ye de mpuntu so ataache e se nkabom ni ho na asomdwe ni ho a nkabom asomdwe ni ho na nkabom ni ho a mpuntu o mba enti asomdwe ni nkabom no na wo se afi yetu ho anamon na mpuntu ba woka mpuntu emi na woka wasam say adwuma school ana say mpuntu de egwa horo bebre dedi kan ene ya pomo den
apɔmuden ɛna adesua ɛna afei sɛ mmeranteɛ ne mmabaa bɛnya adwuma nso so ayɛ na afei yɛ pɔta yi yɛ traditional area yi sɛdeɛ regional minister kaeɛ no ɛha yɛ baabi a tourist pɛ sɛ wɔba nti ɛwɔ sɛ yɛtumi maintain yɛ environment no na ama nkurɔfoɔ nso a ɛbɛba ha no nso wɔn ani agye nso wɔn bɛtena ha ɛno nso yɛ very important. ɛna ɛbɛda wɔ ase sɛ britain wɔ yi wɔn yɛ tumi atwe nkɔmɔ. yɛn sɛ ɛda wɔ ase yɛde obiara ase. OKUAPEHENE'S Okuma Radio. Yes, you baby. abusuafoɔ sɛnea yɛdi kan de to mpanyin nyinaa anim no ɔkoma aduokron so akyi pɔ baako ɛna onyankopɔn kwam twedi ampɔn de adom yɛn a ɛyɛ okuape nyinaa ehene okuapehene Oseadeeyo Kwasi Akuffo toso miensa ɛna yɛde tumi nyinaa ba bɛhyɛ ne nsa yɛde dwumadie ne nyinaa ba wie asomdwe so asɔfo abɔmpa yɛ asra ɔsoro asomdwe de agu so yɛne mpanyin nyinaa akasa na mom yɛsɛ mikobi manka bidie na sɛ yankokora anka na ɛyɛ yɛnsa ka ɛyɛ yɛwura same mfum ɔbaako a odi afa na nokwasɛm ɛna dwumadie kɔ nyinaa no nada roma yɛma na mo ma ne tiri nkwa afɛ twɛ nkwa akora yɛda wase ɛma akɔ aba so nso meda mase papa ɛna no den bio na aka ihe a yɛde tumi na ahyɛ yɛwura ɛnsa den bio ɛna aka yo onipa America sɛ meyɛ ɔkoma nkasamafo wɔn a asi ahenefo ɔkomanfo yɛbɛkwen meyɛ wɔn nkasamafo nneɛma meka yi sɛ ne ɛbɛyɛ nipa bɛte onipa ɔrekasa no ase yɛ ne wahu baabi efi mprempren mmerɛ nana Oseadeeyo adranko to so ebisa kɔe no na ɛsɛ sɛ obi tew n'asen mu ntua onipa tew n'asen mu ntua ne ɛyɛ Oseadeeyo Kwasi Akuffo to so ebisa oba traditional councilor ne ɔhwɛ akyi ne adɔnten ti na ɛsɛ sɛ na adɔnten dan ne dwumadi de hyɛ ne nsa ɛno na ɛnɛ yɛdi sɛ adwuma yi adɔnten bae ne mpanyin ne mpɛsua ne nyinaa ɛyɛ kuronti Jaase benkum nifa adɔnten ne ɔkoma nyinaa bɛhyia na ɔdan ne dwumadi de hyɛ ne nsa so okuapehene a ne wɔn asua kyerɛ na ɔyɛ okuapehene ne adi hɔ a momori bi sam ne yɛ nnea ɔbɛkɔ Kofodua regional house of chiefs na ɔbɛsɔre in as a paramount chief a wɔgye n'atum na afei biribi biara asi ɛno na ɛnɛ yɛdi sɛ adwuma sɛ na ɛbɛyɛ ɔbɛnya ho kwan akɔ no akɔdi sɛ adwuma no nti ɛba sɛ ɔkɔ ɛyɛ Kofodua traditional house of chiefs na hifo ne hifo bi na betumi adi n'akyi na yakɔdi sɛ adwuma yi ɛyɛ ne atrankonwa ɛyɛ benkum nifa adɔnten Jaase kuronti ɔkoman ɛne mpɔn ne mɛ dɔ no pɛsɛ wɔkɔ wiu no kɔgya no kɔgya no bɛkɔ akɔ akɔgya ne sɛ na ɛbɛgya mu no ɛma akɔ no yɛwura Oseadeeyo Kwasi Akuffo ɔtɔ so mmiɛnsa yɛma ne tiri nkwa ɛna yɛde ne tumi ahyɛ ne nsa ɔkasa no ɔkasa ma wɔse gu nipa ɛwɔ hɔ nyinaa sɛ anka ɛnɛ yɛ yɛde ne tumi hyɛ ne nsa onyaeɛ a na nka aberewa tia ɛte ɛyɛ ne nkyɛn nanso ɛntumi ama no sɛ ɛno no mu no yɛhwɛ sɛ daban bio na aberewa tia bɛtumi abɛka yɛwura ho a yɛbɛka okuapema nyinaa bom nanso yɛnka nyinaa bɛdi ho adanseɛ sa okuapema nte ase me ne me gidi ne me biribiara ne sɛ obi biara obɛgyina baabi aka sɛ ɛyɛ ɔhemea nyɛ ɔhemea na ɔboa asi ahenefo na esi ɔhemea mente me ho ase na aba se ne takrama wɔko metie ni ana ne ɔhemea kan ya no so president mmerɛ m na ne nua de na akɔkɔt na nsiesie mmra na kyerɛ sɛ wɔn ankasa te wɔn ho ase a wɔhwehwɛ ɔdɔ bi dedaw nti menim sɛ ɛyɛ Oseadeeyo abue na AKUAPEM sɛ obɛhyia ne na ɛyɛ ne na pɔ obɛhyia na yiye atɔ yiye na yɛn a yɛte akya yɛto ɔbo ba park no so yɛn na ɛsɛ sɛ yɛtu yɛn ho fo na yɛnya sɛ yɛn yɛ yɛn nwanwa yɛmfa kyi mu ho hwee yɛw akora wɔno di sɛ mo atwa toɔ koraa ma okuapema Ghana man akuropɔman ne anigye sɛm a yɛate wɔasɛm atwa toɔ koraa na yɛde nkɔmɔ twetwe aba wie ma asɛm atwa to ne sɛ si yɛtena ase ka sɛ okuapema nte ase a wɔnka sɛ akuropɔn nte ase ɔsɛ okuapema nte ase na mɛkɔ Bible mo sɛ hwɛ oyɛɛyɛ ne fɛɛyɛ sɛ nuanom bom tena faako dwoodwoo ne kom ɛte sɛ nwe sangu arɔ mpampam nti mede ne amaka ne sɛ tennis se ne takrama wɔko wɔn a na esiesie wɔn ntam nipa esi okuapehene wɔn a na esi okuapehene ma mente me ho ase na bai wɔde kɔɔ court abua afa ne afa ntwa wɔn komanto yɛnyem
ni anwen nchirima ho ni anse okuapem foforo ni ebeyeye yo yewra same enfum na yene no kasa efi Oseadeeyo Kwasi Akuffo otozo miensa na himfie ene na nananom atrankonwa mantam dunson ene 5 divisional chiefs ni nyina baaye ebehwe se betumi dana tumi ahye ne nsa na ye hira no kose akase 20th year ebekọ koforodua na fe yedi dwumade ne mpompo so kura no ede abawie MHB 511 or say be gone unbelief my savior is near and for my relief will surely appear. By prayer, let me wrestle, and he will perform. With Christ in the vessel, I will smile at the storm. And it's yen or however yen and need some no quap many bia or piano, and they call if ye had your crow and song a cheaper back so Command TV and your Command Radio. Mimi didn't the Kwame or Henry Victor Lixtowell or Henry Method in Voyage Amran Henry D boy race to the power. One DJ Ziggy B or no na share ye chinchin ne manyina gu mfidie so ye da pamfo nyina ase ye wura kebi Kofi Anson boafo sumaye anka brebia ye hu se Kwasi agye ene didwuma na migina mu ahyem empabo akese no edman no nyame ya adoma ye besan ahyia ebio okoma enkwaso Ghana man enkwaso kwapaman enkwaso ye da mase OKUAPEHENE'S Okuma Radio. Yes,